Gyedie wanya so muye. Gyedie wanya so muye. So muye. So muye no bonsam wadinyo. Gyedie wanya so. Gyedie wanya no so muye na obonsam ho eden. Yama yatiefo nyina adwo. Ene eye kwasiada na onyame adom. Ene eye enafua nkono ewo ojefo obosomi emu. Ene enso yase yatenase ewo Gyedie ni san dwumadie eso. Gyedie ni san dwumadie ayede bai. Yesuade ye mpensem di suade ede to ye Gyedie emu. Se be ya nkutahudie asetena pa ewo nyamesom akwantu a yetue no ebetime akoye ede amayen. Anwumre nso yasan ahia biem ye ba betoa edesua na wotwe etwa mo ye pegya ye no ye bisa se obi fa nipa nyansa so atete na wade mu a na wo mu a ye kan se family planning eye bone ewo awurade animu ana eno eye enkomo a yede emawo ene anwumre na yatoa so etume akọ ama bibia aye kama ede amayen na nhyehyeye ahodo etime aye yiye na anwumre wona ye no won bedi nkita ho eye Reverend Mashe Eli Agbemeti Christ World Transformed Mission watena se ewo ha enom sanso ena eye Malam Abdul Hafiz ononso atena se ewo ha enom afio sempakani Charles Obin Church of Christ asafrumo watena se ewo ha enom na yene wo mo hyase na yedi enkomo no ede afri ha enom tie besere mo anidie mu na mahwe no so yedi nkomo nduru ba bia wode wadwen kyere ebeba abeka ho mira no mema mu nyina adwo emam akwa aba yo Reverend Eli wadaro mafa yura mpaibom na yen hyase anwumre se ni o ha facho we nidie nya obrase kwan so ma yemo mpae enyankopon ya bank se da wase amen dine numunyam ani ayeye enka enne anwumre erade enya se yenim sine omo a omo tie ye ni omo mo hwe ye ne mo ya dom ene omo bro nu ene akonye bi na ode adom ye yebe nya ye ba be hiri ene ne ye ba be kanyina no ya nyansa ne yenim die entumi enkyerase anwie na wasem se ati ase so no nya ye janka be ode hon konkron a oye okyerekye ne okakaifo ene de ne jaye te na nwumre ye to nsa frɛ nyame agya nyame oba nyame hon konkron omo ye okyerekyerefo na onkasa fa ye mu onsra ya no onsra ye tekyerema no fa ye mu ne be pie fi ye mu biara ne ma enye yen mu nsem na mum enye ono osoro ene asase yefo no enu mu nsem na atefo nso tia obohu na ogye ne fa hodie ne nkwa ho san aye obi biara dia we na mesere odoba Jesus Christ dem amen amen yafe wakan no yabo mpa ya wie no yen hyase na yeni nkomo no bra asema edaba maso eni ye pese ye je wadwen kyere ewo mu se be ya tiefo benya kwan de wo madwen kyere ba be kan ho sima edu a ewo ye nimu yi wadaroma fa yewura mu ye bisa se nipa kwan se Brother Kasemu no mo say family planning yes sir good say ye ka say family planning na okọ say o pe say wo kyerase no na say na se kyere nyina ne say o say the process of controlling the number of children you have by using contraceptive say nipa mienu abopo aye wo madwen se okay ni aya dwen ni ye hwe ya hode a ma mienu miensa na yo se ye wo nti no ye hwe na ya tete ya wo ntem na se omeji atuma no maji atum be me Gyedie mu no eye bone because eni me constitution mu the constitution na ye Bible no eni
And then empty na ma ka say bɔne no chechire yemu good sɛ mede wo ɛhyɛ aseɛ ɛfiri Genesis ɛberɛ Nyankopɔn bɔ wiase wieɛ no a ɔbɔ adasan asɛm baako a Nyankopɔn di kan ka kyerɛ adasan quotation symbols bɛyɛ nkan Genesis chapter number 1 26 to 31 ɔka kyerɛ nipa sɛ ɔde ɔmo dua ɛdi nturo mu wieɛ ɔsɛ ɔmo nyɛ dɛ ɔmo yɛ dɛ ɔmo wo nomo ndɔre nomo nhyɛ asase ne so ma right what they say eti sɛ anka ɛyɛ Nyankopɔn ɛnhyehyɛ sɛ ɛwɔ sɛ yɛtete yawo mu anasɛ yɛde ensusuye bi ɛto ho sɛ bɛyɛ a yɛnwo ɛnhyɛ asase ne so ma nanka wafa saa mmra na anyɛ dɛ anhyɛ hɔ patro what they say na memfa wa mentwe wo mmra wiase na menkyerɛ wadeɛ o sɛ galamsey oti din sɛ galamsey a Gyedie sɛ me na oti hei sɛ yɛnyɛ bi anka yɛbɛyɛ ana meboa but ebia me mehwɛ sɛ galamsey adwuma no mekɔyɛ a nsonsoaso a yɛde bɛbrɛ me no ebia ɛmfa nsonsoaso pɛpɛ mmerɛ me 90.7 FM. Ebia na makowu. What they say? Sa family planning ni. Right. Ewo ensunsanso papa ena ewo bone. Ema ebimu awo etwa kra. What they say? Oko Genesis hono so Genesis 35:9 eko 12 no. Ehon so Nyankopon ema yete ase ekwan a nyame ma the 12th tribe of Israel se anka Nyankopon hyehyɛ ya nanka wama Jacob anwa baako nipa baako 12 ama yenya the 12th tribe of Israel patwa ya see but ene Bible say enam say nimdie adɔɔso ninti ene yede your friend say bibia your friend tradition ewura asafo mu enye nne ena edi remu efri Mose mre so ebra na Mose ni Israel for ne nam na omode complain ebre Mose na afi Mose tete na efa aware hu we eti eho no Mose tena se hwe ya no hu se no se wo yire hawa ama tradition kwan so no jano eno mo de wura your friend say asafo ne mu your friend church tradition ene ye de niam bebrebe ewura church ne mu a eye traditional way a yaji atum ene sa family planning ni ukọ ensafa hoduo bi mu a ya invite sa family planning friends committees no ema on be kyerɛ ensafoma no empo yesa echiche condom po eye dey ema safoma eye bone because Bible say empo sa woni obada na se wo hye condom a eye bone ewo Bible oh yes and secondly so se woni obada na se sperm no wa mane nkoba na uwie hwiegu a eno so ye bone ti say ye bone dia adenti ene wo se contraceptive eye eduro se ebe wo mempane se menom se ekwan ebe fa so a ma wo ntem ebe tete ni ade omode yes eduro no minim hu bi na minim ho meni ho ntimi ntimi nka ho asem but se wo hwe nia omo asem no ase kire ne sitie dia to control number of children you have by using concentrate iti eya wo na wo pe se na mede galamsey de eye mfato ho no wo na wo pe se wo kwakwa galamsey enti esunsun so bia no eba is up to you ena me se me nye because e bia sunsun so no bia me pesa bi ba ma sunti no and they say a personal ginayesie a personal ginayesie na nye Bible na aka eni mi Bible mu ninti no me nyi ntum
yes a new Bible says saying any me constitution mo any trust say man Nyankopon ahihya to ho amaye no even over Matthew chapter number 1 na wo hwe say ye kan Yesu Kristo na won to aso a every friend say David so every Abraham so bedu David so no or say from generation to generation what you see 14 generation it say sanka nyank to men can say a nipa at that point into no enye bone berebena anadie ne ma contraceptives and be dane bone. Wonderful. O say last week say nipa ne say spermatozoa no enra nipa ne mu a enye bone ye nyina ye tie so ebe ye den na wo ne nipa beda oba beda na ebi agise bi a wo hu na eni ho ye wo omo tie ni omo hwe nyina no yenim se ebi mo nimdie e wo ne ye kan mu omo especially doctors for and nurses for and now omo ye adwuma wo ye friend say hospitals ene woni me beji atomo say ebi mu kotom omo sperm ema yes e dey share fridge mu say wo ye oba na say wo ntumi nwo a bra na betobi ebi ko donate e koton ema manfo e ma koto e mema kra to mo omo yire no mu what they say because omo atena say omo ntumi nwo etino ebeye den na oba de bema beda na sperm no entumi enra ne ho that means say bia na say nipa no o kan no e bia na nipa no ne hu ni ho what they say for example FM. Na o ka say say one oba ne da abra ohun sana na abra esensu no ekro no kra no ubetime ahyeda ama na yeden anko oba no ho say be ya enkofa anyinsen no emma wose sabre no bia no enye nipa enti no sanso no begu form a enye bone sa nipa no ono na adwen no Osa we say topic near there ugidie ni say onu ni gidie no no what they say e bia wa practice ya hwe enu ti na otumi kasa right what they say me practice hwe enti me ntumi enkyere ne onu kan ye no okay me ntumi nyina ne de ne so enkasa enfan kasem be me pese ye kan assembly e wo Ephesians chapter Philippians chapter number 4 okay Philippians chapter number 4 verse 6 to 9 ni mama na ye hwa de bi wo ho okay that's all na mum ade nyina mu no mom fam paibo ye fam paibo ne kotosre ene nkotosre ene aseda emama de sede enu Nyankopon asom ye nkwe na Nyankopon asom dwe trate ase nyina aso no ebe hwe makoma ene madwen so Kristo Yesu mu 8 what do we say 9 na fe de akire anuanom de enokre de animu yeduro yes de etene yes de hotie yes de wodo yes de wodimpa se obra pa bi wo ho a yes sa yeye bi wo ho a sa noma no ho sa niema no na monwene ene wo se ye adwene enne na se a doctor for ni a nurse for enenam sorry them chiche condom chiche contraceptives chere say ye wo empanie ye nom na ye enti ema ehiamie right yen shene say yen hwenem family planning say ye medicine okay 90.7 FM ye wo medicine a eno nti ye wa doctor for ho na utri ye wo ya doctor tim kire say no paracetamol na ebeko okay enti no ye betimi the family planning agina medicine banye religious emu enti na me ka say me doctor ni me nurse ni me health worker but ni nim ni say pacho die 127 mama na me nchira wa die bi 127 127 Psalm 127 127 okay
David adonto ha aduonu baako. What do you me nanka me train nko a. Verse 3. Train nko a. Hwɛ Awurade agyapadeɛ ene mmabani. Sompa FM. Na yefurumu aba ɛyɛ akatua. What say? Awurade agyapadeɛ ne mmabani. Awurade agyapadeɛ ene emma. Okay. What you say? First no, nienti a oyusu emma benyi ni say in the Old Testament no, na or generalize ye nyina say your friend say emma. What you say? Eti o say Awurade agyapadeɛ ene de emma. Pastor say no, o say de na eto aso. No de to aso say na yefurumu aba ɛyɛ akatua. Na yefurumu aba nso ye den ɛyɛ akatua. Sisi o be kire me say me yefurumu aba na ɛyɛ akatua nyame wode ma me no, wo say me easy. Emma na ɛyɛ Awurade agyapadeɛ na ɔde adom me no. Wo say me nkɔ no meduro. Na me ntwa so. Oh. Yenina ye ehona 128. Psalm 128. Verse. No for 6 no, me per 6 no. Nanka 1 to 6 no be to dey for 6 no nkwa na yanko. Na hunu wo ma emma. Tio. O se hunu de ai. Wo ma emma. Wo mama. Asumdwe mra Israel so. Na asumdwe emra wo ni wo fiefo so. Hunu wo ma emma. What you say? ETCC wuti he nanka abrantie wenim deja kama fefefe sei na oyire wona oyire da ho na enam se abrabomu ayedi ni nti no nti na nti yenkoye family planning obekwa akoyo besunsun sanso no enhire wo se Awurade de dom wo no wonsa anya de enka enhira ne beda ne no me e de ama wo adi intention na beda ne no me oh nia me constitution kire me no no what you say because o se ye nyasa e mana number 1 we have peace na asum entini yemisa se nyame se yenwo anti obi asore ya no wo ana wow Awurade se yenwo enti obi asore ya na owo ana Nyankopon wanhyehyɛ aware ama motofo Awurade anhyehyɛ aware ama emotofo o hyehyɛ aware de ma empanyimfo omo ye mature nipo ye mature wenye ye matured what you say it is say Israel for no intina make sure say a church tradition but anti amoko bisa Yesu Kristo sa question no ma me chere wade Matthew chapter number 1 no Matthew chapter number 19 Matthew chapter number 19 verse 3 to 9. Okay. Matthew 19 3 to 9. Na Pharisee ne ba ne nche be so rehwe se. What is Pharisee ne ba Yesu Kristo ho be so ne hwe se. Obi wo ho kwan se asem bi enti ogya ne yire ana. Obi wo ho kwan se asem bi enti onyan ne yire ana. Obi ase won se. E na Yesu bi ase won se. Monken kan ehu se. Efifiti ase no. De obo onipa no. Nia obo hwan na ebo onipa Nyankopon obo ye no. Obema ne oba no ye won. Obema ne oba e na obo won. Ye nti e na oka se. Wenti e na oka se. Onipa beja agya ne ena ho. Yes. Na wode ne ho akofam ne yere ho. Na won ba nu abaye honam kro. Wow. Enti na wona so enye ba nu bio. Wonderful. Na mum wo ye honam kro. Odi be si 9 no. Enti de Onyankopon de abomu no. E ma onipa bi antetimu. Wow. O ka kire ne se. Na adenti na Moses share se. Won ma awarja ye nwoma na wonya no no. Onza obi so bu question. 90.7 FM. Pharisee for ne call ne nche na obi so bu se adenti na Moses share samra no. Yentie ne yoka e. O se won se makoma din enti na Moses ma mo kwan se. Makoma din ti.
musuban ti entina Mose di sa tradition no ewura osum ni mu nti family planning di nti na ne aba adrum pempen so se asori for kura no efre ma ye be kire wo en sorry a omofre a yekọ kire sa family planning no ho no omo the tradition no bo de ye adwuma asafo no mu asori no the tradition na nyanyame se ye nyina se say ye Christopher dia de dia na America say ye Christopher nyina ye constitution any bible eti nia any bible mu no men ko fa me she ebi esi pen o bible mu ana se obi aye na dwen se one oba o ma na nso nko oba ho pen wo bible mu ana oh yes aba ye abrante bi ware ne kunu be ma ni wuyi no na wo se ni nua eto aso rentre ujidie ni sen na waso eguso awuti ne a wote se Reverend Masha Eli Agbemeti Christ Word Transformed Mission asafumu na owo ma menko Malam Abdul Hafiz Enchen na yentie ono so ni jidie Malam salamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yeda asebebre na se waba yenhwe emfiri wankasa as individual na afi wosoma wom Islam okay dia na Islam eka efa family planning yo penikese medawase 90.7 FM oni umpenifo nyina ne aja mpenifo asofo no ma ya hyew ha yebedo bibiara ase ebesa da osofo asese on so watimi abiebi ne mama kyereye na nyamesom ne nyina asese no atubie mamimbie adusua yo ne di kan medase dem ase de be ma otwedi ampon yankopon Allah subhanahu wa ta'ala utumfo yankopon a ye nyina yenkwa ehye ne nsa yebeda na asese wa ma yemre na ya behia mu ha enne family planning issue enne mepeni ubisei asem sronko ene akoye adusua sem na so bisa se Islam family planning ejina brand sen die ansa na mewura Quran mu no Nyankopon kan asem bi kire Quran chapter 4 verse 59 wase ya ayyuhallazina amanu mu amujinya midie ati ullaha mundi nyame boshe so wa rasul any komsheni wa ulil amri minkum any mumpenimfo am ye leaders enti twensem aye ka hu nsemi kayen hunu twensem nem akomhwefo na nyame de twensem mo no omo na ye den ebiebie ne mom ye den kire yen enti no family planning issue no a bekom no memma Quran verses na ma kire ni gina bre e wo Quran mu na afen so die ye komsheni so akafa ho kakra ene die enimidiefuo no eka efa eye issue no right medawase bebre ne di kan ye hwe eye Quran eye chapter eye 17 verse 31 otumfo nyankopon kan asem bi kire ye honom ye nyina ye tie nyankopon kan nyina ne se wasi wala taktulu awladakum khashyatan imlaq nahnu narzukuhum wa iyyakum inna qatlahum kana hit'an kabira asikyere se otwedi ampon Nyankopon say and do not kill your children for fear of poverty we provide for them and for you indeed their killing is ever a great sin verse we ansa na no yenhwe creation otwedi ampon Nyankopon eboye ene yaware na obi ware na se awon maya obonsa busuani nyina so wade na oba no wo na adade because ye pese ehwe ewiase continuity no ene se ene ekoba se unni ho a obenye obi a wobeboa na wechi no watoa eye dwuma pa waye ne wa sha asese oye na wadi dwuma pa na se de atoa so ni senti no awon kasa ye adom akyede a otwedi ampon Nyankopon wadi ma adasa awo
ɛyɛ adom akyɛdeɛ kɛse a otwedi ampo Nyankopɔn wɔde ma nipa enti sɛ nyame yɛ wadom na sɛ woware na sɛ nyame kyɛw ɛyɛ adom akyɛdeɛ Nyankopɔn wɔde ɛma ɛyɛ nipa biara sɛ nyame de ma wa na ɛyɛ adom kɛseɛ ni senti no Nyankopɔn de ba ma wa ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wɔsɛ ohwɛ akwala no yie ɛbɔ ne ho ban na didie mu ne bibiara mu enni wɔ sɛ ukum akwala no anaasɛ odi no kɔ atete bi mu